na ehwa na omanfo no ede atudwa ekire se wo man Ghana mu enuane dodo na yedie wo man mu no se ye watermelon se ye bode se ye atosode wo mu dua ni nyina bi wo Asante Akyem North mantam no emu na so wo makwan a wode enuani ebefa so abakrom ma omanfo no enya bi ato adi no eno so aikoye bibia ewo ho omakwan ne nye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  akan bi ama amanfo no ede atudwa ekire se wo mra hye bedwani onimnyamfo Andi Apia Kubi won hwe se obetumi aboa won no asiesie akwan ni nyina ede ama wo na wo nso anya akwampa ede won nubaye ede afaso na aboa ewo dwumadie ahodomu anya saade a dankwa bi wo nso ede eyi kokromotie ebe kire no pa se enei no wo bae so obesom wo na nyomo mom na eba abesom no wo manfo no ene yenua ba sapoma atwetwe enkomo ama enei wo ede wakosem ene wonsem atwudwa entonsia moya wa ha ne niam moya wa ha nkrofo firi hene ba betobi omu firi Togo fo ba Kumasi fo ba Safi fo ba Ghana ha de ade obi a onim pataman ene mahama metontos because obi firi Togo kra ba ha metontos nze Ghana afo nyina ene ba ha ene nye ntozi nkwampo na omba ha beto Togo fo nzu timinde long vehicle beto Brodeba ni bi Brodeba nangadangasa eko Safi fo ba beto e de ko watermelon fo nyina eba ha bon edi apatama ha ne de enka enye ya kwan ne kenya enka fa enuane ne mfuo ho de enka Ghana ho nsada ntele yesa godibia wa ha bi entosi wa ha watermelon wa ha jene wa ha wode wa ha amako wa ha dene ni ha bon se kwan na enye ntobi wa ha so beba e kwan ne nye ni ntino o mama ne o mete because kan kura betimi abe ka okwan ni mkese nso to a na ne mana si 3 days a ne mana to ni na sa aye ne ka o asai ebi asisa ada ebi asipe ene ne me ka okwan ma akone so won Togo fo ni betonto sa e ma ka ne e cross okwan no ntimi free ha nkwa ago so ntimi free ho ma ha e ma omo ne ma ni nyina o ma to ha ne sa sei o ka ni won edi kwan ne de o ma mpe anhwe anya ma en dia ya ho che pa na bebe so because accident got me so kwan so bebre moto vote mi nya awo ya ka fo kra de enka won Ghana hayai awo ya na yi moto o mo na nyina bubu ye won edi kwan na ma hwe anya ma en dia emo aye kra mpacho de na obeka fa mo kwan akwan no de no krem ni se fisa bripa ko si brunya bre de o man dimanyi kwan no de abato no ebe yire papa because she say yeah high we ade ehia ya na ye kwan no pa ho ehia bibia bio nti say aba no boy wo ba betwa aso no mu ne ade machines ni gu agogo sisi ya me no ka say o ma ben sa machines na egu ho anso so no an ko ta akura kakra na wo kwan no so no omo abedwi so omo be ni ye omo ayi ni nyina atu agu omo anye mo MP ni mo MC anadisi omo boa mo first in the no boy but say the omo boy first part no omo boy pa but say the omo boy kura eja wano ya o mekamen ya kwane de anya kura ma na first in the na DC ne MP no omo ba na me dey fin say na aba na no omo ba foforo ntin na omo krokro ye they say so ye fa ye ho adwen say so man ye kwan ye de mpa bibia ye mpa japade bia kan ye kwan ho so man ye kwan na ma ye nyina ye nka bom say edru so MPP aba na ye nto aba ma no so mo ye kwan na ma ye de a MPP aba no de ye no omo ne be call na kra wu na mo man ye kwan no de a ye de wi ata so say o man ye kwan na ye de nto aba ma MPP biem nti anu asem ye ntimi no omo ko ye ntimi ni di o matem na emom no omo ye kwan no de a na ya bato ne kukrumuti anya ho mfaso so ma anya dia kukrumuti ya besesa no ura ya yen ahwe hai ura fa yinu to yi so yen ya ne sesabo agu ha o yen ya ne sesabo agu ho ne ade emre kwa ha ntosi bode genne bibia ha na efire watermelon ha na efire o genne bode menkani banchi hwe kwan ya nam so nti kwan na de in fact ha dwene na nsen bobo ya kote ahwe manipa besem kron na ewu ye o kwan yi so nti asem share that spa ye asem na nya ya asem na diloto
kwan no na emu apai ase asase wusu asi hɔ kyese tokuru edamu no enye tokuru ketwa wa hwɛ wɔ Facebook ne de wani etua de mi kan wa hwɛ kwan no sɛ de ayɛ pa menyi ni sɛ ka akora betimi afa so agi sɛ abobo ya mo ne ade asanse kwan no ka ba bi ketua bi ne abobo ya de obɛkɔ hɔ na hu hwɛ ka no na abɛka bepɔ na ase hɔ no nya de sɛ obetimi aba hwɛ kwan pa emu eyi amena asa ya hyɛ da twagata ato kwan no mu ne nyinaa ɛyɛ Asante Akyem North Municipality no mu ɛwɔ Asante mantam mu wɔnom akwan no na we nyame amfa fie na abobo ya agi kukuro na ɛkɔtɔ amena mu a amanfo nso akodi asɛm nti nyame ɛne ɔmoboafoɔ akwan we ya na ɔmofa so kɔ afuo mu ba dɔ sɛ de ɛbɛyɛ agya yɛte ya no dindindin yɛ pɔn kɔ fie a yɛnso yɛbɛnya bibi atɔ ahyɛ ya no pipiripi mu na sɛ ɛkwan ne sei na ɛteɛ na sei paa ne yɛbɛkɔ na papa ne yɛboafoɔ abusuafoɔ deɛ ɛkeka kora ne deɛ ma menhwɛ na